ene say ye begina mu ewon kran popremante mu na de hya wonmo so tuom mambo wonmo boafu wonmo kirem say e ka kese ye dem potem hono ma inso tafa mu no akwaye owu afiri de ma worum ti se mansi na meto aso amanya adwuma ne ye na enso yiri ofo omode a wonmo kra e hye mansini assembly no ensem. President Adema Group Indum Ghana akasa HM say Ghanaian savings and win bank normal 2 mu no nam so amadwuma be 4500 anachese egu ye ewo manyimu na atwatwerefo enkebomku a edi eda wonom so no eye nat wonom kura bata ewo man Ghana takwa insuaye mensenim watemantam mu wonom ejirem say emiri bi atwam asojafo kwoto hye wonom achechirefo bi so kopapa musuma bapem samre atete ne mayenti no efri neko wombekwa adusua dem nanso ade kire de alata mommen nyade wonom ebekira de Esunafo North kokwa akuafo ko sanso na mo partners aka abomu akohwe se ye basic schools ahodo no won potem ho niam mu hia ewo school mo no nsa ebetime aka iye de ne bekire o my Ghana ya sante mantem akopie mo ewo bosome frɛ ho abato pesua so na meke se wonom mahye oniminyamfo na na kwame Asafo Agyei Agyem bosome frɛ ho Rural Bank omode ambassador e de amane se ne modern bokon kenti no onfa de den enka bank no modwumaden enfa so mensene no ensam no pina na ka ho a yese won konwa beso mo se ewia pam to breka se wodier oha ne nsia ekiripo enkron kasafidie so adwuma koi ena esu yasene Open su papa edu juma insua Ghana for ene omo amanoni na agye atumudi na ye Lumba supa enti se wonsa anka bidie awie tutumike na so frem penifo sa na ebe ya wonsa betimi aka Lumba supa ni bi friend numbers we 0549889685 and 0549436616 akenkafo banu a yese nkonwa ebeso mawie no edi a meje so yo wofa Osi adeyo de one at Nhyiraba kwadwo Sammy B mahutedin ene bantwere bonana otafirija mene mo fa seba Adjoa Agyei Sikapa ya da ya ho ya ba ya de kasebo no ekiri mankasa ebesomo na ansa na no me wo fa se rose gold wosi di ya kasebo no eye de ba dia wadama eba na nsempatie amamu nsem di ya kasebo de hinta nyina aha ne pa ho ntama DLFM 106.9 kasebo no nie aha ne nyina yetie DL News. Yamamo akwaba afi tumrika ne hia yen ewo Facebook na afi YouTube me wafa se bemo boada ansuroja ayon boy champion tailor e de nam sutu ba ubenya kasebo no ehunfoni ene videos ni nyina no ahwem yansha kasebo na se emfamfiri enkran popremantem ko piemam ewo ga central mensenem ewo nkra popremantem na de hia won mo sotuom mampo won mo kirem se won madwapa adentia omu kirema municipal chief executive officer edema menseno edbato omanum say oba beboa na drainage system eka kese dem potem hono ma insuo to a efabu no womba betim atremu nte no ene woma dan mabemme ho nyina ndom penifo dwure nyina tugu ye se beboa na insuo to a omuyi eka ne mu a entimi nkojiri emfa nipa nanso ene ade hya wonom so tuom mambo ekirem say sa eka no ababeye owu afide de ma adehia wo mpotem honom wo mu kirem say ebe ya afi ba kontem ni ena mpenifo ehya ase senkaja wonom eti ekanim aboa emanka wonom aye ne kama ne nsuo to a atoya nchama esie no ebinsi bio nanso meka say empenifo agyae tontentan wo mantoa so entiama na nsuo to a na adehia ne nso no egujam nsuo ekwa manfo fiem etwe omagya pade de kwa enipa kwa ekwa kode sanim na ma adehia yi bi echemre ene dia kase botwetwe nkomo no ebi mu echirem de sia mekese no wono madan pop ma me ba kokro kasa ye chirem ono no ye kunani na ne kunu one nete emra wo fa afuro mpo na ne kunu ne ho ka fo afuro mu ya mekese no wa kwa ye jese ne ma me ba kopa ohwe ne ma na nso aseme ne beka kire ne se ne dan no ebembe bi e ka ne wonti no agye so ma ho kwa mu buda no tugu ansa na matumi atere ekanim ote ase ene mpanifu aboa to agu drainage system na wono manye o kira make say ensu 200 dai akọ wono mafefiem
ajapadia pina na asen afoforo aka se kirem se edi enti ena mpanifo atena se ede wonom nkwa egura to press service mi kase no sa drainage system anasa Canada ho no mo no akwa ye owu afidi a se mansi ne mpanifo ansode waka ama meye bosha hodo mo hye ye antrem kama ense ne kama afin so anye ho a ene emofra twemu a wonom nka edesen mu abatan ene ema etwemu mokra edesenim wonom kirem se enso to se no se kodua na dwo na wunnim na wo ben ho no ma na enso ede wo kra kɔ enti besre ga Central Municipality no say assembly omsre wada wonom sa gunsa yam sa wo afidie yi wonom ntumi nkoso entena honom emani nsu mama afidie sa obode asifom mapa na beya dwumade na boa na ka no betim kama na bosha wo hye ye no tumi di sokram ade hye ehwe ani mu say eno ani mu yada besre assembly no omomode na dunia system na wo hye ase no onwie ni kama eno wo che nso ensuo biada ekogu ekanim menne anwea hye mu ma no asema na betim kama na munya kama na mwase be yensuo to a enkofa to ye nchem enfra ma de hye wonom wo eyega Central Municipality nim titiriw eyesotom ana afiso mambo krodua no emu ababedu ya asase mfimfin no maja to sa sese ansuo no ebubu edan ewe area ha nyina egu nti esra aban ne se ene assembly ne se animanimu ya omumra me ye gata no enkobo ma ye gata ne bi Roma nti omumra eme ye gata no enfanto aso nkodu Roma ho na ya ye timpetem ha no yenya ya sonwie okwani a oton ne watermelon ni kuma wuo eja na asase kakra do be hwe ne ma monhwe be CCS ni ombe pa gata to mu se omo ba be ye gata na ma ye omba ye dan si ya chembe ho mu bunugu ye ya ma me ka prepo na msi yo se mu de mo ba be ye na se mo ye ho atoye ni afine afi de be blonya ni mu ye be di blonya no e na mo de machine buy so mbe ye gata no ombe pa gata no duma dru ba bi afro mo so mu sikasa mo hwe de mo aye ye be bru ayi ni ye tu na mo 190 ho akwa ba MC ho no mo ya 90 ho akwa ba chese nya boafo ohie ni sha ben ya wonya obi amani ntie o ohie ni o sha ben ya wonya pia amani ntie because of me ni kunu ni nti okuna ni mo fia ma bra bo watermelon na meton watermelon na meton ante na me ni me ye didi enkola afo omi kunu ye na menyem ene me be okọ school dia na me be twa ngwala yi dan ya dan na ebubuei me tenant yin fa na moda omo ne manyina agu mi dem mu amansa mo mebo aye ni o yesre mo ala ni die mu ala o man panyimfo a mo ka bi ye yesre mo ani die mu ala mo mebo aye na se die me ne me ma ya wie ye no no yesre wom se eye disi obai wa ya ade na mo die wa ye aba bedru no eno na akofa atoro nkyem kese e de aba patamu anyina yesre no pane chew yentimi ni abantwe yentimi ni obi antwe eye no kre ni adisi na eye no yesre ne se gote o hyase no oma anadwu nyina na omo ye adwuma no kre nyame anim o ye adwuma na mo ba bi a omo ye di bedru ye no e na akofa ohaw e de abreye ti yesre no pane chew se omo metoa so na omo fanko eno ne yade srede tisi ade edru ni de enye because me mama o yekunini o single mother na me papa jaye ntisi aban hye na so manyama ise ya ebe ha ye me die misu edwuma na misu na mama ne bo ame nkaka ntisi enso ni ese na so ye fi akwa ebe ha me dachi nti aban ne esre na so e panacho o mbe boy no solve your problem because DLFM na no ye den me mama onda ejise want to sense you to obetna sa hye se emba dem basisi ade ato ne animi aso ti aban ne esre no so ye panacho o mbe boy DLFM 106.9. Me wafasi wama mewura huwa wiei enti wei eya de hia wanom ewo sotuom mambo eno no ewo ga Central Mensenem no mu kire mu se eka mpenifo hye ho bonti wombedwire omadan tugu ye no mpenifo antumi anye menne nsuo to a edwire omadan tugu emagyapadia pina na esenti no mpenifo mram na wanom ehia mo apa emu nkire mu ene yede asumui yento akase bono so Yantwa Kasiabone Sona President Adima Group Indum Ghana Dr. Nana Kweku Indum akasa HM say ye group no recording so munya ye HSA inyuma beye 4500 and a feature sanabo so many data su dun sia won fimpi mienu ni dun krunim ebe sikotoni mabo so many data su aduonu num won fimpi mienu ni aduonu sia yimun o show how mu femu ewa bra banging sector clean up no ekoso na chese nyuma beye 4500 anani na etimi egu ye no din semi editun semtrofo anim endra
Adjoa Dakotoni bosom ni de toso aduonunum ewa abra court of appeal esi ginaye se niema hodro ni na ewo se omoye na omode ma eye banking sector se na ebe ye betimi akoye na omonye na omonsan so emfa GN service and loans license ensan so emfa emawom na court of appeal esan so ehye se eye niema hodro eba document nkrata hodro ni na ewo so omode ma company no eye management hodro na omoye adwuma wo ho ni na omonsan so emfa adwuma emfa emawom ano ne semtrofo twetwe komo na ochemu se o hwe mra omutu mu na fito sana abosome wo fimpi mienu ne eyedunkru ni ma nyuma hodo de bia se ye papa esa se na ya de abang na eboa se na ebe ya nipa bebre na so no ebetimi anya adwuma aye. Obviously, Gold Coast was there. We had a brokerage firm called Teak Tree, Penn Trust, a pensions management company. You had the insurance group of companies, so Bedrock, GN Life, GM Re. Then we had some manufacturing assets as well, soccer team. I mean, it was quite diverse. 300 every district. It was about 3,000, about that. And in addition to that, you know, there were many more jobs associated. So you had the bank employees. Then each branch had 4 security people. Each branch had a cleaner. There were mobile bankers. So I mean, there was a little economic universe around each branch. Well, the whole idea was to, number one, go to places that other banks were unable and unwilling to go, and number two, provide services for what, you know, I don't really love the term ordinary Ghanaian, but to reach the ordinary Ghanaian, the unbanked Ghanaian, but then also the informal sector and people who need to move and do business within sort of the more remote areas of the country. We direct and indirect jobs, about 4,500. Oh yes, and it wasn't even just the job losses, because, you know, we banked at our bank. Nwechi ana Dr. Nana Kweku Indum ekasa na ochemu se nipa bebre na ekasa tia ne papa seda ode ma Ghana mampeni se eye mfie nsunie wabomode ahwe so eye GN service and loans license yebetimi ediama no chema denti ano ne papa edo mampeni asena nipa numbi ekasa etia. I think the number one, well, we thank God obviously before anyone else, but I think our families they deserve a lot of credit for what they've sort of gone through indirectly. You know, they have to hear all the comments and they see the stories and stuff, and they also have to console us when we're in our weaker moments. So we really, I would say our family is number two. And I think the customers and the staff members, because not everybody in all the other companies stuck with us. A lot of them didn't see a way out because their companies had been affected. But the ones who stayed with us are now benefiting, and we're very grateful for them. We've had some loyal customers, and you know, my dad put one of his gratitudes was to the president, and a lot of people didn't. They turned it into a political thing. I mean, I think that you know, we're thankful that we're in an environment where something like this can happen and not be kicked back against very vigorously. So I guess thanks in advance for not taking us to the Supreme Court. Enwechi ana Dr. Kweku ekasa ana oche musa oba my Ghana ma eyasumdwe man pa na bekoso anso ayasumdwe man esanse my Ghana nkabom ewom epe eya oman a wasa onye investment wo ma na chese yo my Ghana opempuntuo de eya my Ghana nton de obekoso akasa Ghana de eyasumdwe man. Well, I think Ghana is and will remain a very attractive place for investment, repatriation, for some time to come. I mean, it's very peaceful. We've had very contentious elections. They've always been resolved peacefully, and we've always had open arms for people who come in. And I think we're moving in the right direction. There's a lot of excitement, and I think that excitement is growing. It's easier to do business in a thriving economic environment. If we continue along that path, it should sort of grease the wheels and provide more opportunities for institutions like us. I mean, we run hotels. We want more tourists. We have, you know, the insurance companies are there. We want more international business. We want people to be comfortable putting their risks, insuring their risks in places like Ghana. And, we want people to keep coming, repatriating. You know, now so many Americans, African Americans, and other members of the diaspora are finding out that they're from Ghana, and they're coming in droves, and we want that to. Eni ya uti ye president edema group Indum Ghana ye Dr. Nana Kweku Indum na ne krakra mu ana founder Dr. Pa Kwesi Indum ekasa ye echemu se first branch edema GN service and loans na ya dia omo be akobie ewo Elmina. So the first branch we will reopen will be in Elmina.
then from here on, step by step, we will get those branches opened over a period of time, but working with renewed confidence, renewed excellence, so that we can be better than we were before. DLFM 106.9. Eni ya uti ye founder Edema Group Indum Ghana ye Dr. Kwesi Indum. Yantoa kasiabo no so na yemfiri Dr. Papa Kwesi Indum. Na so ye ne yemfi ani fenchire o man Ghana. Yato ye mantemu ne yenkopie mu watakwa insaye mensenim. Anu wato ye mantemu. Na akyerɛkyerɛfo a wɔnom wɔ hɔ a wɔnom ɛhyɛ Ghana National Association of Teachers NAT. Ɛyɛ akyerɛkyerɛfo nkobom kono mu no etirim sɛ wɔnom kokoa pai na ɔmanyimu asɛhwɛ ɔman Ghana homasua so no ɔmani ne ye kura. Ɛne wɔkyi nso takwa nsayem asɛhwɛ ɔman Ghana adusua so ɛne wɔnom mani ne ye ba kokura. Wɔnom akyerɛm sɛ ɛde adea ɛbɛtɔ odwa sɛ wɔnom akyerɛkyerɛfo pɔde basa. Asrafo akɔto ahwɛ wɔnom so ana akyerɛkyerɛfo akyirade wɔ ɛyɛ adea wo so MA Basic School ɛwɔ takwa nsayem ɛna asrafo akɔto ahwɛ wɔnom so apapa wɔn sum ɛprepra wɔnom. Papem samre Omode nkrata ba bonten ebekire mu sei wonom ama asahwe oman Ghana homasua so ene anya hwekura na wotwe mienu ntem 2-week ultimatum nomfa nkrata ba bonten emapa akyekirefo ne kyew na afenso empetasika akra momfa mo no visa na montu a asrafo no tuye no na etia omanyi ba na papem sam na yekasei ene ye obetia ne se ne alata moimoi asahwe oman Ghana homasua so budin omamfa nkrata amfa ma bonten amapa kyew ankondemo anamobone am asrafo tu ye ene wachi nso takwa mansenem mpenifo mo hwe o man Ghana adusua so o man ka ho hwe mamma ho wampo na no ene ndrada akyerɛkyerɛfo nkobom koi efrance nhwerɛfo nhyira mu kyerɛm sɛ ɛde adea na Ghana fo bɛkai a na ɛyɛ ofoluso bosome ne de na toso aduasa ɛwɔ mfempem ne aduonu nsia mu ɛna akyerɛkyerɛfo no mo kyerɛdeɛ ɛwɔ MMA Basic School a ɛno watakwa nsayem o man ka bia nhyem ɛwɔ hɔ no mo yɛ o madwuma wo mu yasafo asrafo na ba yenko mama mamuje tebinde eso akyerɛkyerɛfo yi mu sɛ mo ana mo hanam etu galamse won ye no ye boa ma 9 months akyekyi pa mutu galamse enti ye hwe mo mokɔbɔ amanfo ama na ɛsɛ ye na begua mo ɛna akyerɛkyerɛfo sɛ de munya abotre ye srɛ mo wada hwɛ ye tax nie ye akyerɛkyerɛfo mo hwɛ ye card kitam sɛ de bi ye no o baby for complain ye mpanyi ya no kɔfɔm bɔ hɔ ɛne ye twitwa mo but papa o musuma na de atea na akyerɛkyerɛfo nkobom kɔ akyirem sɛ ɛde ne yehunin na ɛsɛ ba ne sa na ɔman mu mpanimfo momfa buo ba kokora ma akyerɛkyerɛfo ade ntira sɛ mbahwe akyerɛkyerɛfo ɛwɔ mra wɔ mo so ɔmutu galamsey wɔn mo kyerɛm sɛ de ya ɔmo yempo ni sɛ enimpa etu galamsey no wɔn anya ba okumpo anhwere na mmom akyerɛkyerɛfo ɔmo mo kyerɛ mo frade no mo ɛna mo gua wɔnom enti ɔmo nte ase ɛno ne mu yada wɔn bɛsrɛ asɔhwɛ ɔmo Ghana homasua so sɛ ɔmo fa krataa mra bɔnten Emma pan nat any Ghana akyerɛkyerɛfo nyina kyɛw ɛne yɛ de edi kan da taso mienu nso wɔn mo hwɛ ne mu sɛ ne mu yada ayeta kwan soayem ne mpatam asɔhwɛ homasua so Emma pa akyerɛkyerɛfo ne nyina kyɛw sesei de yankopɔn ya adom afiri ne kɔpem fiada ɛbɛyi wɔn mbakɔ adusua dɛm nanso ɔmo nkyerɛ de ɔmo bɔ kurogyan kɔ akɔtena hɔ nom atai akyerɛkyerɛfo baasa asrafo bɛhwe wɔn mo akyi abɔ mmɔde abɔ mo kyi ban ɔmo kyerɛm sɛ ɔma ne mna wom sabe so obi di bɔne a yentumi fa ho tansa enkɔhwe o man Ghana de hye nyina nti no kɔfim sam na yɛkɛse de mpanimfo amapa kyɛw no ma fa petasika ma kyerɛkyerɛfo ne de a yɛkɔ yɛ ne mu no wɔn bɛsra kyerɛkyerɛfo aka nyina obi ama no ho mɔden so no so nkɔkyerɛ de no bɛtena ne baabi atwene ne ho na mmram kɔ hyia mu no ɔmo de nwum sei ɛtoyɛ ɛda ɔmo ayɛ odi adi ɛde kyerɛ ɔman Ghana mpanimfo Whether you know this because you put the word that's the anybody that's coffee bullet whether you know solidarity forever, solidarity forever. Solidarity forever, and the union makes us so. Solidarity forever,
Enti wenom na di kan eto dwansana ya mame ubowura mu otakwa ane ne potem am chese obo adwumadin ye pa madam perpetual bosompra ona ye che ede matakwa nsayem municipality meka Ghana National Association of Teachers natuku no ono ene wata no de nsem sei agency ntwerefo ehwe kwanse yempanifo a omo Ghana Education Service watakwa nswaye mensim ha ye madam Catherine Bain no daya no ye hwe kwanse anka obebo modena nanka wode abadaye kakra aboaye nanka ye nuanom no wahwe kwan bi so afaso aka omakoma ato omyem ye hunisa ntema ye so ye ni ayede abre oko achechefo school wo binada ye di kan ye press conference na nani bre omo so ye papa chese omo ama adwuma na nuanom ye bisa se obi a owo hawo etesam na wa ma adwuma na ye fa no brofum se ye employer ye madam no si aban na mu wo amensi mu ekọ ya want me ahwese bia mema bia na hamu bibi hamu mo me nyina ye kan etimpa ho na ye hwe na ebe de beboa na emom otro nsem kakra bi gu school record na fan logbook aye ko hu ye ne ni anya de anu ti ye ni anya hu ti no ye toto sre se ne da ye ti he ye hwe nsem beboa ama ye nuanom no enya pepeye nsema ye hwe wo ha ne se efi ochina binada da etos May 26 2026 ye hwe kwanse ye nuanom nyina kọ adwuma mu a mema omontra de omontra se fa ko dan mo muti na omontra entrem panifo se pepeye anya adwuma ye so no bebe ye adwuma no asundwe ene ahoto nya de eni woti ye ntimi nya de enya adwuma kwade ye beko ye yesa senchani we ya che panifo no ma kosi May 31st 2026 ekosubio efiada ne so na kopem saamre ne yente hwe fi yempanifo ha ne na woche a eto asubio ye hwe kwanse ye nuanom nyina ye wota kwanso ayem ha ye kira de enya nat nkwa nat nagrat ena preta ye nya ye kan ho abobu sese ye nuanom anya prepare ye de a ye nyina ye de aduma enioma nyina ye de egu ho eni a kire din eni a woti ye no ubawura takwanso ayem ni mu a mense no ono ena yo titire ni edeman na atiku no ne din ede madam perpetual bosompra ena wote ne nkan na nwati na twetwerefo penin edeman nat enkurabata no wato emantem ena efin so eye atoemantem eye atoemantem etefire mantem nim mekire western north region Mr. 7 Kwame Emenu ena efin so eye chairman edeman nat Mr. Obenya meche ekire mu se ensemi hapam bapemu samre pani bia ma monten emeka saye entia na mobone a eye asrafo tu ye no ne se namben we kire se o manga na mpanifo emfa buo ema chechefo bakokore ne esojafo na mutumi ye adwumanya sika die no eye chechefo na kire made ne matumi anya kwanya apase ne mutumi ekwakoye adwumaji sika yi entia ba ne sa na se nipa bi din sem huna mofa wonkwa hwe asrafo de wa ye mpanifo anka ho asama o ye kire no Ombetegu montana so aye de sinisi kura. Chairman Obinyamiche, Ghana National Association of Teachers. Stephen Kwame Amenu, the original NAT Secretary for Western and Western North. Today, we want to express our displeasure about what happened the other day. We are here this evening in solidarity with our teachers who were brutalized by the armed military men. What crime has the teacher committed for going to a community that will permit them to actually work to serve Mother Ghana? They are there to carry out their legitimate duties. So one may ask, if there are individuals to be attacked, is it teachers? When the actual galamsey operators are walking up and down, when armed robbers are attacking our parents and ourselves every day, military men have failed to attack the real galamseyers, the armed robbers, wrongdoers in the community. They rather focus their attention to the teacher who actually taught them how to read and write. By the help of the teacher, those individual military men can now earn living, can now get salary into their pocket. If they have nothing to do to say thank you to the teacher,
Do they have to be subjected to this inhumane practice? Inhumane act? It is very unfortunate. We are calling on the various stakeholders. The municipal chief executive has been copied. The regional minister of Western Region has also been copied, and all other key stakeholders that they must act, because without the teacher, the nation cannot stand on its feet. The following week, the entire municipality is going to embark on a full demonstration and strike. In fact, we are very saddened this evening, especially the silence of the employer, that is Ghana Education Service, about this sad event is even disheartening than anything. We are expecting that by now, the employer would have even issued common statement to condemn this act violent on our college teachers, but they've never done it. We are expecting that by now, the security services who are fully aware about this case, because even regional command of police at secondary, they are investigating this case. By now they should have given us some updates, but they are all paying lip service to it. We have realized that they don't value us as workers. And they said, "Yahoo say, or my mumpany for and fat for Sabi FM and ya brodium puno papa motokra." Any awoti ye a secretary at the Western and Western North region, and if Mr. Stephen Anane Amenua or no Purjumatain at the some natuko nothing so a year chairman at the manat, Mr. Obey Yameche, and our tay one and the Namana boy and some training, Samuel of Fulibuatain in the free at Temo Ebesome. Yantua Cassia Boneso na infie bebreni ana school mo from wide na se MA basic school and wa esuna for not municipality nim ewa half mantemu omofa ohamu ye papa na esan se woso mo nso natimi kosia de se na be ye omoda achi betimi akoye ntino na chese mo fra be ye 82 a mo ewo KG1 eni KG2 ewo so mo nyina ekokabo mu ewo classroom ba kono mo kosia de na classroom nim posenkan enkonya mpo wom na komutina so asua de mpo ankenye ohaw na emom ewo se mo fra yi etena ntabo so esan se enkonya wo so mo tena so ne niam wo so mo disua de mpo na nya adom wo bi ewo school mo honom na wo hwa se ne niam esifa akona na ha dwen ye papa school yi eya de abu ampotem be ye nsia a esuboy ahinkro ni Charles Krom ni na akeka ho a ehwe se mo fra ne nso no ebetimi akosua de ewo honom na so se de ya de asunafo North Municipal Cooperative Cocoa Farmers any Marketing Union Limited sanso no munya moa edi free Tony's Open Chain any eye Chocolonely Foundation for honom a wukwade etwa mo ye kotoni mabosome ne de toso aduonu e won fimpi mienu ne aduonu sia imu ekuoyi ene omo partners na kabo mamakwa akosi eye classroom blog sanso no budi nkonya ede agumu ede amamofra no offices ahodo store rooms nkania eba ICT lab ne ade amofra no susu betimi akoho no makosu ade ni na no eya ade omape bi ede amawom ceiling fans ene no mote classroom no ma nya ade show ebede mofra no ni na eya ade ekuoyi ene omo partners akabo mu ede ama eye school for no na ya ade enche ye krampo no ana union no esanso esi 3 unit classroom blog edima anwianwia Methodist yes junior high school sene ebe ye omo so ade sua no made kire onsem betimi akoso ye na okwa eye manu kromo so so a eno so ekempotem ho no ma de sua ho hawo ho mu ye papa no so mo de eye 4 unit teachers eye quarters e de koma church for esan se eye teachers for bebre u posti omo eto ho no mo mpese ombe ko esan se bia ye omo de omo ti beto no na nya ade a ebi wo ho enu nam so nti ana kokwa akuafo yi ene omo partners no ekabo mu se na ebe yom betimi teachers eye quarters no etimi ede amawom na ye Mr. Samuel Jatolai ono ayesunafo North Municipal Director of Education ekasa ye echemu sa ye ade omabo mu humodin ye papa so mo soso no abesi classroom blog yi ede ama school no na nya no kwa ne ade omo ye babo ho sa hodo ni na no a ye ade omo so aye bi ede ama potem honom eye tricycle sa hodo omo so de be ye adwuma eye school hu ne ama mofra no so ebehia any donations sa hodo omaya na ye ade omaya de ye papa no no so aso na ni sa printers ahodo so so omode ma Municipal Education Directorate for no eye ade no so aso mani to obo mabaso ye papa. My photocopier in the office broke down. When I called on them, they provided a brand new multi-purpose one. They have supplied teaching and learning materials to our schools. They have put up teachers' quarters, classroom blocks, as you are seeing. DLFM 106.9. They gave us 8 tricycles.
Eni a wuti ye Mr. Samuel Jatola ono Esunafo North Municipal Director of Education. Nenuachi ana Mr. Joseph Akagparubo ono Municipal Chief Executive Edema Esunafo North. Ekasa ye musenya bibi bia na bai ebetimi aye esanse mpuntujuma bebre wo hono ma enya ade abai no etimi aye nte ye private sector sahodo no nsoso no ebetimi aboa na oba mpotem hono ma ye ade a ebe school hu nsensem e ha dwinye papa efiti kg ediko eye JHS eko senior high school kota sharia ho how dia eye ade no so abaye omodadwinye papa na ofa akonya we so ade akoko akuafo no asesanso na Tony's Open Chain any Chocolonely Foundation for so so ade omo ho ade ahyem eboa eye koko akuafo no se na ebe ye omo so betimi ahwe se bibia betimi akoso ye e won potem ho. It has actually helped us a lot to develop the education facilities within the municipality. I want to plead to them to take good care of this facility, a culture of maintenance, so that it wouldn't be in the case that before we will come back here next year, they will come and see the building or the facility being at a deplorable stage. DLFM 106.9. Eni a wuti ye Mr. Joseph Akparibo ono ana Municipal Chief Executive Edema Esunafo North. Na ne krakramo ana Mr. Erasmus Kuma Hermans ono manager Edema Esunafo North Municipal Cooperative Cocoa Farmers Union. Edi tuja mu se kuye ade anyi afri societies beye dunso free mfimpiemienu ene nwatwinim de akọ 41 society se no won potem beye aduonu ensia no mani so ade hu nyina ne se yade a omo members ne so no ebetimi akọ anim ekopem mfimpiemienu ene aduasanim. This development has been going on for some time now. We started with 17 societies from 208, then move on to 41 societies. So when you come to this area, for instance, we have a lot of developmental activities like boreholes, teachers' quarters, school buildings. We have 26 communities who are also working with Tony's Open Chain. Our vision, socio-economic freedom of our members, and our mission is bridging the living income gap by members by 2030. DLFM 106.9. Eni ya uti ye Mr. Erasmus Kuma Hermans ono ana manager Edema Esunafo North Municipal Cooperative Cocoa Farmers Union. Yenyina weso na yenko Facebook reso na yenke kama dwenkyere ne tew emfanso mo ewo kasebo no eso na me wofa se Nhyiraba Anelka diaba no so hwe live edi free ashama na bato mpesua so na odinja kesi mu oden edema commander Moro incoming organizer hopeful edema MPP amanyoko no say Ghanaian youth must prepared to hold Ghana man penny accountable. Na Starboy diaba no so hwe live edi free ahafu mem airport medase me wofa se Starboy ya minchira opi na Richard ahwede abana wo se o my how Nhyiraba kwadwo Sammy B takrade kwadwo krum twabe wude hye kwankrom osi adeyo the one otafri jaba ntwebona na anafe Adjoa Agyei Sikapa aka Dumso Levi ochirema akasebo ne mu ode na official mu ode sa no manama nenam DJ Ghana man fidie ne so Bwechire station DLFM next na kasebo ne na no ochirema ode ya sene adwumaden sonko a yebo esom oman Ghana ose kasebo ne yo na po bam ade kasen na ode aka ho ede aba ye me wafasi said opemie ni dole ya jewa de aba na wose ne din di dora ya jewa jei dear news ena wasade eneso de nkran de aba ye ba pai wo fie ha ye nyasem kuma ose na dear news la ye miliwa ejatwam ena wase solofu free ena wade aba say alacha kampe de kasi abone tia popa alacha kampe chazanya se ko fa si so pemieni ade adia awia kete ente sa ma fifrefru of asi de adia se makasa kase mu nkyira me nyina ahu ade alacha kampe e kire san alacha kampe nya de wana oyibo bwate de aba na gwetire ma oyibo bwate sa wo life edi free atwoma na lebehe na MPP den madase nyame kyira opi sa wiai wonso wadwe ne kase won like mpo kyira opi na onye mu nyina kase adwe kyira na si
yɛmfa nkrade ne ntwa to nka ka se na me de pa o am pese mo kyerɛ me mo nkyerɛ me yie aleche kankwe ni kyerɛ sɛn dola ya na batwe na brofo aka won se be ya wofa meti ase na matumi asua bo se wo boa me panya me nhira kofi boa me na awoda bi wo ha na memfa nkyɛ ma awodofuo ni enso na we ya woda sononko a ekode ba me wofa se de dende afiatili owo techiman krobo ehwa na wo na wo sister akua patient ono so wo prisi aheman kyerɛ mu enne bantwere bo na twede amponyankopɔn de afe baako aka amfie hom nti o ma happy birthday yakopɔn ma kwantenten onyini kyerɛ mu ɔdɛ ene ɛyɛ asase so nepa ene nhwe afro mu ma so awoda sononko happy birthday nkɔmɔ bio ahofedu a wodin de afia tili a wowo techiman krobo yakopɔn de afe baako aka amfie me nhwe opinu awoda no onya ne sononko kra wonua ba ne din de akua patient ono so ɛwɔ prisia heman ene wɔ se yɛmfa awoda sononko we no yɛmfa emaum na kofi me boss baako ne din ade Mr. Benjamin Ochre ono bodwumadin yepa eba ne homa suamu sempuntu dwuma yemwa apomudim na bibia nkonkan emfa ma ne mensina no no wo amanse west mensini mo sentiment mo ya dwumadin yepa enti ene Mr. Benjamin Ochre echirem say nyankopon ya adoma yenuanom mosiremefo yenuanom kramofoi twede amponyankopon tese ode afi ba kwa kama de ho waye mo kese pam enti pictures na afi ba kwa kama me wate ti osoma munyina happy eye edel ada happy edel ada odema mu nyina nuanom kramofo ni nyina we hye mo kama nakopon anhyira mo pa na onya mo kese na afa hye mu ne sonko na ne gie sonko so pam enti we happy edel ada e free Mr. Benjamin Ochre ono amansia west mensinim opadwumadin ye pa som mensini kama na se yemfa happy edel ada eme ye nuanom kramofo nyankopon hye mo na edel abai yankopon ya adom ekira muni na asomdwem ba emi mepa muni na asomdwem nko a na mommo mpaye ema nyankopon enhyira oman Ghana na samoro fori boaten ya wa Shante regional correspondent dia basa ono nso o meye nuanom kramofo nyina happy edel ada sika yenkan happy edel ada happy edel ada happy edel ada every our Ashante regional correspondent Samuel Ofoli Boateng o say de maye nuanom kramofo nyina ba ko ne happy mobile akani magia wie edwe happy edel ada we no mukum na ntwe ya doye nte be sere mo ne die mu Samuel Ofoli Boateng say yankopon ya adom akina kwesi ni Friday no mesere mo munni nyayen ayi ba ko na twa mu ni fo na yantenenka o yante 49 ka ene mu amaka ena yi me wofa so wotemen Jamila so yantenenka ne mu amaka yesere mu ada we akire din we de yemfa nche me say si me wofa se mark yese de ka na ba ye yanka se be sikrum me ni kofi na be de ma na ma so ne etetere ye kosko e ka e friend say fudien wofa Bismarck nkam Bismarck be se ho amai yesi e friend Mr. Ibu Ibu ni kyerɛ sɛ burden ukɔ Igbo kasa mu a ɛyɛ burden adeswa ɛyɛ burden ama yɛ yɛsie no yɛfrɛ no Mr. Ibu ɛnimre na bɛte ne nkanti no kasɛbɔ no yɛ de asi emusamufoɔ no yɛ Maze Mabel ɛnti sɛ mu saa nso na wɔfa se champion tailor nsuo gya no ɔno no deɛ ɔbɛyɛ ne bia petampe mfa no ho koraa esuro burubo tim de otim ɔde ekopie mu Facebook ana fi yitima kasɛro wonya behwɛ yɛ me wofa se makiese emeye mola support fia na na DJ Zigby Mr. Samera kwa etinchim kasefre mfuma dusum ya wie ye kenkanfo ye pe no edi ameje so yo wofa o se ade yo de one at Nhyiraba kwadwo Sammy bi ba hotedin ene bantwere bona na otafri jame ne wofa se ba Adjoa Agyei Sikapa yes so na Adjoa Sikina pamfo kwame efum ana fi me wofa se ba Esther adodo abono mane say sexy journalist.